Agya kronkron wona tumi ne animuonyam ne kɛseɛ yɛ wo dea awura mu awurade. Wona ama kwan me yɛbɛ w'anim da biara na wona ade w'asɛm so hyira yɛn. Yɛnim sɛ w'asɛm ɛyɛ nhyira na obiara ɔde ne ho twere wɔ biara no onyansɛm nhyira ɛnɛ nso ɔbɛhyira yɛn ansa na yɛfiri w'anim akɔ. Ɛda w'ase ɛwɔ Yesu din yi mu. Amen. Amen. Yo, ɛda Nyankopɔn ase sɛ ogu so de n'asɛm kronkron no ɛma yɛn. Na nsan ayɛyie ho asɛm a na yɛsua. Praise obɛsɛ ayɛyie. Yɛhu sɛ ayɛyie deɛ ɛyɛ adeɛ ɛho hia yie papapapapa wɔ nipa yɛ asetena mu ɛwɔ yɛn nyamesom mu. Ayɛyie ɛka yɛn nyamesom no. Sɛ Bible no ka ne plain sɛ yɛnyɛ nipa a yɛwɔ ayɛyie. Ɛne wɔ ahoteefoɔ ayɛyie nso Nyame boa a yɛade sua mu no yɛbɛwie na yɛbɛhu no nyinaa na ɛbɛboa yɛn ahoteefoɔ yɛayɛyie. Na ne nyinaa mu no ɛhu sɛ ayɛyie egu ahodoɔ. Sɛ nipa woyi wɔ ankasa ho ayɛ Onyankopɔn ayɛyie. Nyankopɔn ɛyi wayɛ anaa woyi Nyankopɔn ayɛ anaa obi yi wayɛ anaa woyi wo ho ayɛ. Na ne nyinaa mu no sɛ ɛhu sɛ yɛ na abere biara ne deɛ ayɛyie no ɛgyina nneɛma nsia so 6 elements so na ɛgyina. Ɛm sɛ Nyankopɔn deɛ yɛnka Nyankopɔn fam. Ɛberɛ a yɛde Nyankopɔn ayɛ, ade yɛde Nyankopɔn ayɛ, ɛkwan yɛfa so yi Nyankopɔn ayɛ, deɛ nti yi Nyankopɔn ayɛ, ɔnni ko a ɔyi Nyankopɔn ayɛ, ɛne baabi a yi Nyankopɔn ayɛ. Yɛsɛ yɛaka mmienu, yɛhwɛ mmienu. Why do we praise God? Why deɛ nti yi Nyankopɔn ayɛ? Why do we praise God? Ɛno yɛhwɛ. Ɛna when to praise God. Ɛne yɛhwɛ where to praise God. Baabi a yi Awurade ayɛ. Yɛsɛ ɛhe paa na wɔn sɛ yi Nyankopɔn ayɛ. Na yɛmfa nte aseɛ sɛ God can be praised at anywhere. Onyankopɔn yɛbɛtumi ayi n'ayɛ ɛwɔ baabiara. Sɛ Nyankopɔn wɔ baabiara na ohunu biribiara, onim biribiara. Ɛna Nyankopɔn nso otumi de ne tumi nso ɛboa yɛn ɛwɔ baabi a ɛwɔ biara, abere biara, wɔ biribiara mu. Ɛne gye sɛm sɛ yɛne yɛsom Nyankopɔn no Awurade tumi boa yɛn baabi a ɛwɔ biara. Yɛakwantuo mu, yɛadi firim ne yɛfi ba mu, biribiara mu abere biara. Na ɛnti sɛ ɛnam sɛ Nyankopɔn tumi boa yɛn wɔ abere biara ɛwɔ biribiara mu wɔ baabiara nti baabi a ɛwɔ biara nso no yɛbɛtumi ayi Awurade ayɛ. Na yi Awurade ayɛ nso a ɔbɛte na Awurade nso bɛhunu sɛ yɛyi n'ayɛ na yɛhyɛ n'animuonyam na yɛkamfo no. Nti yɛbɛtumi ayi n'ayɛ ɛwɔ baabi a wɔ abere biara. Gye sɛ ebi a ɔyɛ specific sɛ bi ɛha na munyi mayɛ, ɛbere wɔ mu di ɛha ɛna munyi mayɛ. Bi mo nyɛ saa adeɛ a baabiara bɛtumi ayi Awurade ayɛ. Ɛni sɛ Awurade asɛm akyerɛ yɛn sɛ anaasɛ Nyankopɔn asɛm ɛda ne pefee kyerɛ yɛn sɛ aha ɛna yi mayɛ anaa aha na munyi mayɛ a ɛhɔ na ɛsɛ yi n'ayɛ. Sɛ wɔnka biribiara adeɛ a ɛneɛ yɛbɛtumi ayi n'ayɛ ɛwɔ baabiara ɛne ankasa yɛpɛ. Baabi a wopɛ biara bɛtumi ayi Nyankopɔn ayɛ. Nti sɛ Nyankopɔn ɛyɛ specific a na yɛn nso yɛyɛ specific. Sɛ Nyankopɔn Nyankopɔn yɛ pɔtee deɛ a na yɛn nso yɛyɛ pɔtee. Sɛ ɔnyɛ pɔtee a ɛni sɛ yɛyɛ pɔtee. Sɛ Nyankopɔn ɛnyɛ pɔtee ne yɛyɛ pɔtee deɛ a ɔnyɛ specific ne yɛ kɔyɛ specific deɛ a yɛbɛfom Nyankopɔn ne bɛto ne mmara. Ɛna ɔyɛ pɔtee nso ne yɛn nso yɛnyɛ pɔtee nso a ɛno nso ɛntene, ɛno nso ɛyɛ bɔne. Nti Nyankopɔn ɔyɛ koom mu a ne yɛn nso ɛyɛ koom. Ɔkasa a ne yɛkasa. Ɔkasa ne sɛ yɛankasa a yɛfom. Ɔyɛ koom ne sɛ yɛn nso yɛkasa a asɛm bɛn ne yɛka. Nti Nyankopɔn ɛtumi ɛyɛ specific ɛwɔ biribi ho deɛ ne yɛn nso ɛyɛ specific. Ne yɛnhwɛ na yɛhwɛ sɛ ɛhe na ɛsɛ sɛ yɛyɛ Awurade ayɛ. Why to praise God. Ɛbɛtumi aso Nyankopɔn nipa sɛ ha na meyi Nyankopɔn ayɛ a ɛtumi so Nyankopɔn. Yɛnkenka Psalm 150 verse 1. 151. Munyi Awurade ayɛ. Munyi Onyankopɔn ayɛ ɛwɔ ne kronkronbea. Munyi n'ayɛ ɛwɔ ne tumi awie mu. Asɛ wɔka nneɛma mmienu. Ɛdi kan no ɔsɛ munyi Awurade ayɛ. Ɛna ɔbɛwie no ɔsɛ na munyi n'ayɛ ɛwɔ ne kronkronbea. Nti ɛni kan hwɛ ɛdi kan no sɛ munyi Awurade ayɛ. Ti part 1 no anaasɛ A no munyi Awurade ayɛ. Nsa sɛ wɔka sɛ nyɛ Awurade ayɛ na ha sɛ Nyankopɔn wanyɛ specific. Ɛdi yɛde nneɛma nsia no a ɛwɔ ho nomdeɛ
ye ebrene bia nom na de ka when and how and what any betin de busebusa ye ho nsem bi na ye ne de Nyankopɔn ho nim de ye won so ayi ano wo se ye nyina ye munyi awurade aye mo ye to se munyi awurade aye wo se munyi awurade aye si yenyi awurade aye no hwanom na enyi awurade aye ha se ebisa ye ho se hwanom na ana wo se wo munyi na ye ase hu no asam no ankyerɛ nkurɔfoɔ pɔtee korɔ munyi awurade aye awarefo ana asogyafoɔ ana sɛ asogyafoɔ ana sɛ apolisifoɔ wɔn kɔ asɔre na wɔn nkɔ asɔre ɛno ansa munyi awurade ayɛ di nim wɔn a nim sɛ nkurɔfoɔ bi na wɔsɛ wɔn munyi na yɛ ba de nkurɔfoɔ bɛnya wayɛ ku asɛm na yɛ kum nim sɛ ɛkɔ so ndi yɛhwɛ nti hu no ɛdeɛ ne ayɛ nkurɔfoɔ bi ebetuma yɛ ahoteefoɔ ana sɛ enipa yɛ home a wɔn ntene no ebetuma yɛ wɔn bi nti ne nyinaa no ahoteefoɔ betuma gyina sɛ mi so yɛ awurade ayɛ ma na yɛ yie ɛna wɔn ntene nso betumi nso aka sɛ wɔn nso ɛyɛ awurade ayɛ wɔn nso ama na ayɛ yie yɛnhwɛ wɔ sɛ munyi awurade ayɛ tools yɛhwɛ munyi awurade ayɛ ɛbrɛ bɛn na wɔ sɛ enyi na yɛ ɛbrɛ bɛn na enyi awurade ayɛ ha sɛ wankyerɛ ɛbrɛ korɔ when munyi awurade ayɛ wɔn sɛ ɛno ara no munyi awurade ayɛ yenyi awurade ayɛ ɛwɔ brɛ bɛn asɛm no ankyerɛ ɛbrɛ pɔtea yenyi na yɛ nti ebetumi ayi na yɛ wɔ abere biara ha sɛ wankyerɛ yɛhɛ no nso nti ha sɛ nso wɔ sɛ munyi awurade ayɛ ɛba wine nso a ɛdeɛ nti na yenyi awurade ayɛ deɛ bɛyɛ paa nti ɔnso wankyerɛ reason bi a yɛmfa so nyɛ awurade but yɛwɔ reason bi tuma gyina so deɛ awurade ayɛ but asɛ wankyerɛ deɛ nti a yɛnyɛ awurade ayɛ nti asɛm no ankyerɛ deɛ nti yɛnyɛ awurade ayɛ na afei nso no yɛnhwɛ munyɛ awurade ayɛ ɛkwan bɛn so na yɛmfa nyɛ awurade how sɛn ne yɛnyɛ awurade ayɛ munyɛ awurade ayɛ sɛn ne yɛnyɛ awurade ayɛ sɛn paa asɛm no wankyerɛ kwan a yɛmfa so nyɛ awurade ayɛ na mmom yɛ awurade ayɛ no aduane ma me aduane bɛn na me no ama wɔ ɛbrɛ bɛn na me no ama wɔ memfa mmerɛ wɔ mmerɛ bɛn ne adeade ɛno ara sɛ no aduane ma me ɛnipa no aduane ma me deɛ ɔbɛtuma no aduane biara menyɛ specific fa brɛ me brɛ sei nso a mayɛ specific deɛ a anaa baabi a fa brɛ me no nso mayɛ specific deɛ a na wayɛ ne saa na mmom no aduane ma me deɛ a ɛyɛ tra ɛyɛ broad ne yɛnhwɛ anaasɛ yɛmfa ne saa ɔsɛ munyɛ awurade ayɛ ɛdeɛ bɛn ne yɛmfa nyɛ awurade ayɛ what adeɛ bɛn na awurade pɛ sɛ di na yɛ hasɛm sɛ asɛm no yɛ koom ɛna asɛm no wankyerɛ yɛn ɛna deɛ yɛtwa toɔ no sɛ monyɛ awurade ayɛ ɛhe na yɛnyɛ awurade ayɛ ɛnɛ no ɛna ne yɛduru so na ɛhe na yɛnyɛ awurade ayɛ hwɛ asɛm no ayɛ koom nti sɛ asɛm no sɛ onyankopɔn asɛm ɛyɛ specific a ne yɛn nso ayɛ specific onyankopɔn yɛ pɔtee yɛhwɛ part 2 no nso a Psalm 150 verse 1 no a ɔsɛ monyɛ awurade ayɛ munyi onyankopɔn ayɛ ɛwɔ ne kronkronbea munyi na ayɛ wɔ ne tumi mu saa sɛ onyankopɔn ayɛ specific ɔsɛ yɛnyi onyankopɔn ayɛ ɛwɔ ne kronkronbea nti onyankopɔn afei de wakyerɛ baabi pɔtee yɛnyi na ayɛ ha sɛ ne nkyerɛ sɛ onyankopɔn kronkronbea nko a onyankopɔn sɛ bɛsɛ yi na ayɛ o na mmom ha sɛ ɔsɛ munyi awurade ayɛ ɛwɔ ne kronkronbea nti wayɛ specific na Israelfoɔ nyinaa no awurade kronkronbea temple hɔ no ɛna na ɔman no nyinaa tumi hyia na ɔmu yɛ awurade ayɛ nti ihe no nso wɔkae nyankopɔn asɛm no wɔ Isaiah 64:11 a ɔsɛ yɛ kronkronbea ɛne animuonyam fie a yɛagyanom ɛyi mu ayɛ no wɔde wogya hye na yɛnigye bia nyinaa ayɛ amamfo nsaa sei no Isaiah na ɔkyerɛ sɛ na ɔhyɛ nkɔm ɛyɛ nkɔm hyɛ tama odiifo Isaiah hyɛ nkɔm no na Jerusalem asɔndaa no ne yɛmfa wogya nhyeɛ ba nyankopɔn ma ne hunu sieɛ ba ɔka ne sɛ deɛ yɛatwa mu yɛ prophetic nti yɛbɛka ho asɛm bebree wɔsɛ yɛ kronkron yɛm ɛne yɛ animuonyam fie a yɛagyanom ɛyi wayɛ mu no wɔde ogya ahyɛ sata ne Nebukadnezar bia koraa ɛnya mmɛyɛ biribiara fa asɔndaa no a Solomon siiɛ no ho nanso no ɔhyɛ ho nkɔm na ɔsɛ wɔde ogya ahyɛ yɛ anigye bia nyinaa adane amanfo menim baabi a wɔ anigye bia obi wɔ ayi ase yɛ n'anigye bia party ase yɛ n'anigye bia Awurade fie yɛ n'anigye bia wɔsɛ yɛ anigye bia ɛhɔ na Israel ma ne nyinaa Awurade fie wɔn nyinaa kɔhyia ne wɔn yɛ Awurade ayɛ nti ɛnɛ kronkronbea no ɛna akɔgyina wɔn sɛ Onyankopɔn te asefoɔ no asafo yɛka nyame boɔ no nso ɛbɛka ho asɛm bebree yɛka ɛnɛ sanctuary no kronkronbea Nyankopɔn fie no ɛnɛ ɛgyina wɔn sɛ Nyankopɔn asafo kronkron asafo Nyankopɔn de apaa no
ɛno na ɛna akɔgyina hɔ nti yɛbɛtumi Nyankopɔn ayɛ ɛwɔ n'asafo mu ma no ayɛ yie. Yɛbɛtumi Nyankopɔn ayɛ Onyankopɔn fie baabi Nyankopɔn wɔ na Israelfoɔ ɛkɔ kronkronbea hɔ a ɔmo nim sɛ Awurade wɔ hɔ ɔmo kɔyi Awurade ayɛ ɛwɔ hɔ. Nti yɛn nso yɛbɛ Nyankopɔn fie nso a mehu sɛ Awurade ɔwɔ n'asafo mu. Nti yɛkɔyi Nyankopɔn ayɛ ba nye Nyankopɔn asafo mu nko ara na ɛsɛ Nyankopɔn ayɛ. Yɛbɛtumi Nyankopɔn ayɛ wɔ baabiara nanso no Yesu akɔ no yɛbɛhu nti yɛn ni kan te ase yɛ sɛ the sanctuary is the house of praise as well as the house of prayer. And it's kronkronbea no na ɛyɛ house of praise ɛyɛ yie fie hɔ ne yɛkɔyi Awurade Nyankopɔn fie Onyankopɔn asafo ɛyɛ yibea na ɛyɛ mpaabɔ bea nso so all saints praise God until ni bia deɛ ɛsɛ yɛyi Awurade. You can't be a saint without praising God. And actually yɛbɛka ho asɛm sɛ wonyi Awurade obi a wonyi Awurade ayɛ bia ɔnyɛ ho tini nyame bɔ ɛbɛho asɛm paa. You are not saint if you don't praise God. Praise Nyankopɔn nko a obi a onyi Nyankopɔn ayɛ bia nyɛ ho tini yɛmfa nhyɛ adwene paa because yɛnso ɔsɛ yɛayɛ yie no ɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn yɛayɛ yie no ɛyɛ sincere ifra komum na ɛyɛ suitable ɛyɛ seasonable no so na ɛyɛ acceptable to God. Ntini bia yɛ yie ɛso Nyankopɔn ani di sɛdeɛ Nyankopɔn ayɛ ama wɔ ankorankoro bia wi Nyankopɔn ayɛ a ɛso Nyankopɔn ani saa na wi nso ɛteɛ ti yɛn no nso bebree nti ahotefoɔ hyia we meet then we praise God ni nyinaa hyia ni Nyankopɔn nti yɛ ahotefoɔ ayɛ yie hɔ a nyame boa ɛbɛbie scripture no saa nyame boa ɛbɛbie twerɛfo nkunu mu saa aka ho ne hu sɛ ahotefoɔ ayɛ yie wɔ hɔ na saa ayɛ yie no obi ahoteni bia wɔmfa Nyankopɔn bia no ne ho nte. You say God can be praised at anywhere. Anywhere. God can be praised at anywhere. Na yenhwe. Nanso you the determine say bit me Nyankopɔn ayɛ baby a. You say any kan tia say ayɛ yie gu ahodoɔ. Ayɛ yie di ma Nyankopɔn no ɛnyɛ baako. Egu ahodoɔ we have different kinds of praises. Edema Nyankopɔn. And the type of praise you know it will determine where why who what when and how to praise the Lord. Ayeye no dɔɔso. Ayeye pɔtee bi a bɛsɛ ɔde mɛ Nyankopɔn no. Ɛna bɛkyerɛ baabi a ɛsɛ sɛ woyɛ Awurade ayɛ. Ɛnti baabi wɔ hɔ a ayeye wei deɛ wi na ɛwɔ wo dan mu ebi ɛnyɛ yie. Ayeye wei deɛ wi wɔ nipa mu a ɛnyɛ yie. Ɛsɛ wi na Nyankopɔn ayɛ ɛwɔ kokoam. Ɛnam sɛ ayeye gu ahodoɔ. Adeɛ bia anti adeɛ yɛn yɛ ɛso yɛn sɛ what adeɛ obi ɛdeɛ nti ɛbrɛ ɛne kwan ɛne bɛkyerɛ baabi a ɛsɛ sɛ woyɛ Awurade ayɛ. Nti adeɛ a wopɛ sɛ wode yɛ Awurade ayɛ no ɛne bɛkyerɛ baabi a yi na yɛ. Ɛbrɛ a wopɛ sɛ woyɛ Awurade ayɛ no ɛne bɛkyerɛ baabi a yi na yɛ. Ɛkwan a wopɛ sɛ wɔfa so yɛ Awurade ayɛ no ɛne bɛkyerɛ baabi a ɛwɔ sɛ woyɛ Awurade ayɛ. Nti nipa ko a woyɛ no sɛ woyɛ ho tini anaa wode wonyɛ ho tini ɛne bɛkyerɛ baabi a ɛsɛ woyɛ Awurade ayɛ. Ɛne deɛ ɛsɛ wode yɛ Awurade ayɛ nti ayɛyie koro no ayɛyie bi wɔ hɔ a ne nipa nyinaa na ɛbɛtumi yɛ ama Awurade. Ahoteefoɔ yɛn na ɛbɛtumi yɛ Awurade ayɛ sɛ Nyankopɔn ayɛyɛ kronkron. Ɔde bɔnyɛni mfa saa ayɛyie ne ma Awurade. Bara ɔde bɔnyɛni a ɔyɛ home wɔ ne mu no deɛ ɔbɛtumi de ayɛyie ama Awurade. Ɛnam sɛ ɔhome nti Nyankopɔn bɔ ne ho baeɛ ɛna Nyankopɔn sɛ asese na ɔteɛ ne nsuo ɛtɔgu no so na wia ne mframa na ɔhome de ɔde bɔnyɛni bɛtumi de ayɛyie ama Awurade. Bara ayɛyie bi wɔ hɔ deɛ a ɔde bɔnyɛni mfa nti nipa ko a woyɛ no ɛna ɛbɛkyerɛ wɔ ayɛyie koro a wobɛtumi de ama Awurade ne baabi a ɛsɛ sɛ wode wayɛyie nso ɛma Awurade. Nti deɛ nti a wobɛ sɛ woyɛ Awurade ayɛ no ɛna ɛbɛkyerɛ wɔ bea koro a ɛsɛ sɛ woyi na yɛ. Momfa nhyɛ adwene mu saa ɛnyɛ deɛ baako pɛ ɛna ɛde yɛ Awurade ayɛ. Deɛ de yɛ Awurade ayɛ no ɛna ɛde wɔn so bebree. Nti adeɛ a wopɛ sɛ wode yɛ Awurade ayɛ no ɛna ɛbɛkyerɛ wɔ baabi a ɛsɛ sɛ woyɛ Awurade ayɛ. Ne ɛkwan a wopɛ sɛ wɔfa so yɛ Awurade ayɛ ɛna ɛbɛkyerɛ. Nti yɛ ne ɛha no nso bebree. Nti ɛkwan no ɛne deɛ wopɛ sɛ wofa so ɛyɛ Awurade ayɛ na ɛbɛkyerɛ wɔ baabi a ɛsɛ sɛ woyɛ Awurade ayɛ. Saa na ɛne yɛka kyerɛ mu. Nti ɛnyɛ baabi a na ɛbɛtumi yɛ Awurade ayɛ ɛwɔ kwan bi so ɛwɔ abere bi. Ɛbere bi hɔ deɛ a na baabi wɔ ntumi nyɛ Awurade ayɛ. Ɛbere bi wɔ nso deɛ a wobɛtumi Nyankopɔn ayɛ ɛwɔ baabi a. Nti adeɛ no ɛne ɛkwan no ɛna ɛbɛkyerɛ wɔ sɛ aha yɛ Awurade ayɛ wi na yɛ yie. Nti sɛ nipa yɛ Awurade ayɛ egu ahodoɔ sɛ mɛde aka no a ɛna ayɛyie ɛde ma Awurade nso egu ahodoɔ deɛ a na ayɛyie biara na obiara bɛtumi de ama Awurade. Ɛna nyɛ nipa biara nso na ɔfata saa ayɛyie bi. Nti ɛbrɛ ne ɛkwan no ɛne deɛ nti a woyɛ Awurade ayɛ no egu ahodoɔ.
and never be say we are ready. I no dear. I don't in the aye never chill a moody here say where dear how the memory ye has said the other manua a be a ye into nipa. Nimdia yanya wo Nyankopɔn asɛm hu sa aye ni gu ahodo na be a Nyankopɔn aye nso gu ahodo ekwan fa so Nyankopɔn aye gu ahodo nti ye hunu saa no ebe no na be kyerɛ sɛ aye ye we die ha sɛ die hu hia so aye ye we die ha ne hu hia ha sɛ die hu hia ekwan we die ofa so a aye ye we die saa kwa we ofa so a na ofa saa kwa we so irade aye die a there be enti the emphasis kyerɛ sɛ whenever it comes into your mind to praise God, praise Him wherever you are. Baby, ebe wa dwene mu bia se yerade no. Fa mawurade se ebe wa koma mu. Se baby a wo bia na bre bia ebe wa koma mu baby a wo bia se fa ayeye mawurade bia no. Fa mawurade. Baby ebe wa dwene mu bia se yerade no. Yinaye enye nto. Unse ni kan tia se nipa de de nia wo baby abrebi. Nipa bia de nia make say obi a wo baby o abrebi. Me mo baby e wa abrebi. Obi uni baby a wa abre nyina na eni kanti ebra a uni baby a wo abrebi no no wawu. Ebra a wan kasa uni baby a o abrebi. Ana baby a uni baby a baby no awo. Ebo 6 no uni baby a ebo 7 no uni baby a dia say no wawu cause uni ebo 7 a anopa 7 ana ebo anadwo 9 ni ehu baby a wo na uni baby a dia say na onka ti asefo ho eni baby a wo bia wa berebi no say o kai say wo di Nyankopɔn ayiye ka na wo di na ayiye ama no say eba wadwene mo say sɛ bia advance bia ebe wadwene mu ɛwɔ advance bi kwa washroom anasa toilet so a ana bathroom sɛ yɛkɛ kan nyina no a na hu kan sɛ oyerwade ɛwɔ toilet no so yina yɛ ɛwɔ bathroom oyerwade yɛ washroom hɔ wo bedroom na kan sɛ oyerwade yɛ a yina yɛ wo kitchen baabi a wo bia na so wo office wo edwam marketplace we now can say so ye ruadia do not delay and delay kura so be a year na wo na ebe wa dweme ese me ye ruadia ye yina ye ba Nyankopɔn ye ni gu ahodo ba bi ho na ebe depend a year na se no aye potia ba so de maruade no na ebe kire se aye ya se office ya se obetuma ye ruadia ye when Nyankopɔn yesunya what to praise God no ye be hu ne ma bi ye se de ye ruadia ye ade we ni nipa house etimi de ye ruade ye ni ebu se ye won senti ye etimi de sai na ma ni ye ruade ye na ni hu se o te play mu na hu se ye ruade ye wo ka mu ka na okọ ana o te tre mu na tre na okọ a na hu se ye ruade ye yina ye wo afuo mu na hu se ye ruade ye be wo sukuu mu na hu se ha se mi ye ruade ye adwuma na wo ba bia na wo a na hu se eba wotiri mo se so ye ruade ye wate ba bia wo bia obetime ye ruade ye wo bibi ho and after Nyankopɔn you can praise God in our heart and in our mind and so ye betime Nyankopɔn ye wo ya akoma mu you can praise God within us yani ana within you can praise God within you wan kasa wo mu no obetime ye ruade ye wo akoma mu obetime ye ruade ye wo ya adwene mu ni nyina ɛyɛ bia bi di Nyankopɔn yebetuma yi na ye ɛwɔ wakoma mu ayɛ bi wɔ hɔ a na wo mpɛ sɛ obi bɛte bie ebi wɔ hɔ a na wo mpɛ sɛ obi bɛte bie na bie kɔ avance bi kɔ example yɛ ɔba awarefoɔ na nka bia bɛma bɛ kura no nka wo yɛ nya bɛma mi ho ni gye ama na ɔno ayɛ bɔne ɛna wo kaa sɛ wo yɛ kristoni ti ni sɛ wo tɔ saa bɔne ni mu ɛna Nyankopɔn hu mɔbɔ no wɔbo a wo eni na Nyankopɔn agye wɔ enti we ko gyina so ndɛ ma ka sɛ adɔfo no nyame yɛ bia ma me paa na bia yɛ we no ɛsɛ wo Nyankopɔn ayɛ wakoma ɛbɛtu de wɔ ha ɔbrɛ ɔda akye enti ayɛ bi wɔ hɔ a bibi wɔ na secret things bi wɔ na sɛ bia happen to you ni Nyankopɔn boa wa ne ma nyinaa na ɔ sɛ yi Nyankopɔn ayɛ ɛwɔ badwam yɛ bɛkenka Bible no bi ti baabi wɔ hɔ de a wobɛtumi Nyankopɔn ayɛ wankasa wakoma mu wobɛtumi Nyankopɔn ayɛ wɔ tiri mu na wada Nyankopɔn ase yɛmu nkɔde Nyankopɔn ase sɛ anuanom mehwenka ɛna no meyɛ mmerɛ paa o
nanso nyankopɔn hyɛ me na nka me ɔba amawadeɛ nanso kana mo sɛ nka me tu ɛna me kae sɛ me kristoni ɛna me gyae saa sɛ mo yi nyame agye wo deɛ ba deɛ nka ne badwam woyi nyankopɔn ayɛ ɛwɔ akoma mu na ka wo no nyankopɔn ntɛm woanyɛ bɔne no nti yɛ ne ahwɛ ne yie paa nti wopɛ sɛ woyi nyankopɔn ayɛ public nso a no problem wobɛka no saa nso a ɛne no problem obi hɔ no ɔyɛ bɔne koraa no a na ofi sɛ saa bɔne no ɔka no obiara ni mu a na bɛ obɛnya wɔgye na ne ho bɛtɔ no biribi wɔ wɔka ho ntɔ wo biribi wɔ koraa wɔka a nipa bɛserew nipa bɛbu animtia onipa ntimi mmoa wo ɛsɛ sɛ wɔayɛ sei wofi sɛ wɔka saa ne nipa bɛboa no yɛwɔ baabi yɛka yɛ bɔne yɛtumi nya wɔgye ɛnyɛ baabi yɛka yɛ bɔne yɛbɛtɔn wɔ anaa nipa bɛsereserew wɔ no enti yɛbɛtumi nyankopɔn ayɛ ɛwɔ public place amana yɛ yie yɛbɛtumi nyankopɔn ayɛ nso ɛwɔ private place woka abayɛbɔ no wɔ Psalm 35 verse 18 a wɔsɛ mɛda wase edwa kasie mu meyi wayɛ ɔman dodoɔ mu ntaa sɛ David sɛ wobɛtumi ada nyankopɔn ase wɔ edwa kasie mu ma bia nipa bebree no ahyia yɛabɔ dwa wobɛtumi ada nyankopɔn ase wɔ hɔ yɛ public deɛ wobɛtumi ayi awurade ayɛ akamfo awurade ɛnyɛ mfomsoɔ yɛkenka akɔ yɛbɛhunu nti wobɛtumi ayi nyankopɔn ayɛ ɛwɔ baabi a nipa nie wobɛtumi ayi nyankopɔn ayɛ ɛwɔ baabi a nipa wɔ wobɛtumi ayi nyankopɔn ayɛ ɛwɔ baabi a nipa nie so God can be praised in a private or public places depends on the type of praises na wobɛsɛ wode ma awurade no so nti nyankopɔn no yɛtumi nyankopɔn ayɛ in many places we can praise God in many places we can praise God in the great assembly yɛnkae Psalm 22:25 wa wɔsɛ wona woma me yi wayɛ wɔsɛ nyankopɔn na wɔsɛ wona ama me yi wayɛ asafo kasie mu mɛma mabɔ adeɛ ɛwɔ wɔn a wɔsuro wo anim mɛma wabɔ adeɛ sɛ mehyɛ wɔbɔ a nkurɔfoɔ ɔmo suro wo anim no ɛna me so ɛna mabɔ adeɛ mede bɛma wo ɛni asɛ wɔsɛ yɛbɛtumi nyankopɔn ma me yi wayɛ wɔ asafo kasie mu nti yɛbɛtumi nyankopɔn ayɛ wɔ nipa dɔm ama na yɛ yie aka deɛ nyankopɔn ayɛ ma yɛn ɛha no ɛyɛ bia yɛbɛtumi nyankopɔn ayɛ ɛwɔ asafo mu asɔre mu yɛbɛtumi apraise nyankopɔn asafo kasie mu asafo ketewa mu yɛbɛtumi nyankopɔn ayɛ ne yɛka ne papa ne n'adɔyɛ a wayɛ yɛn ho asɛm akyerɛ ne nkwagyeɛ ɛne nyankopɔn bɔ ne fɛfɛ ɔde ama yɛn ne adom ɛne mmoa mu yɛne ankasa yɛ personal nneɛma bi nyankopɔn ayɛ no wɔ yɛn berɛ mu ama yɛn yɛbɛtumi nyankopɔn ayɛ ama no nti baabi a wobɛ sɛ woyɛ awurade ayɛ biara no wobɛtumi ayi n'ayɛ na ɛbɛdi pɛne adeɛ a wogyina so ɛde yɛ awurade ayɛ nti na mba yɛsua what to praise God no ebi ana adeɛ bi wɔ hɔ a na wapɛ sɛ wode nyankopɔn ayɛ a wontumi nyankopɔn ayɛ wobɛ sɛ wode asase bi ɛyi nyankopɔn ayɛ a wontumi nyankopɔn ayɛ wakoma mu ɛma no nyɛ yie nye sɛ woka ɛwɔ baabi na ne nyinaa yɛsua akɔ yɛbɛhunu woka nyankopɔn asɛm no wɔ Psalm 149 verse 1 a ɔse monyɛ awurade ayɛ monto dwom foforɔ ma awurade monka na yɛyie na ahoteefoɔ asafo mu monka nyankopɔn ayɛ yie nti nyankopɔn wɔ na yɛyie wɔ hɔ ahoteefoɔ yɛwɔ nyankopɔn ayɛ yie wɔ hɔ a ɔse yɛka o deɛ nyankopɔn ayɛ ma yɛ so wama ne ba na bɛwu agye yɛ wayɛ ahoteefoɔ ɔma nkronkron abɛtena yɛ mu awurade ayɛ ahoteefoɔ wɔ n'anim ahoteefoɔ asafo mu yɛbɛtumi nyankopɔn ayɛ wɔ ahoteefoɔ asafo mu ahoteefoɔ hyia a yɛa ne yɛka de nyankopɔn yɛka sɛdeɛ awurade wɔteɛ deɛ awurade deɛ ɔtumi yɛ yɛka sɛdeɛ nyankopɔn wɔteɛ nyankopɔn sɛdeɛ wayɛ yɛ ahoteefoɔ sɛdeɛ wama yɛ nipa a yɛn ho ɛni asɛm waka yɛn nyinaa yɛabɔ mu sɛ ne mma a yɛn nyinaa ntumi kɔba sɛ ɛkɔ communion yɛabɔ wɔ wosu awurade wotwe ho firi bɔne ho enti wɔ sɛ yɛbɛtumi ayi nyankopɔn ayɛ ɛwɔ n'asafo mu ahoteefoɔ asafo na bɔnefoɔ asafo na ɛnyɛ akorɔmfoɔ asafo na adwamammɔfoɔ asafo na awudifoɔ asafo ne mu asafo kronkron nkurɔfoɔ bi a wɔn suro awurade na wɔn bu awurade na woyi nyankopɔn ayɛ a wɔn ani gyeɛ wokamfo awurade a ɛso wɔn nipa yie paa sɛ woyi awurade ayɛ ɛwɔ n'adɔyɛ bi ɛne ne mmoa bi a wɔde aboa woɔ deɛ ahoteefoɔ nim nyankopɔn ayɛ yie bɛrɛ ɛma nka ho asɛm ti yɛbɛtumi akamfo nyankopɔn sɛdeɛ wɔteɛ so nyankopɔn sɛdeɛ nyankopɔn wɔteɛ ma yɛn deɛ wɔyɛ de ma yɛn who he is and mighty things he does for us nneɛma kɛseɛ nneɛma ɛnwa wonderful things and amazing things nyankopɔn wɔyɛ de ma wɔ ankorankoro biara a wɔyɛ nyame ba biara nyame yɛ biara ma wo nti baabi a wɔ biara no kan sɛ nyankopɔn na ɛyi wo firi nkwanhyia mu yade a woyɛ nyankopɔn na saa woyɛ ade na wokae sɛ memfa aseda ma awurade ayɛ dan sɛ mmɛde nyankopɔn ase
me Nyankopon aye o makoma mu me don't ma awurade me kamfo awurade ni nyina no ayade a ede Nyankopon aye a eyeyie Nyankopon so why ahotefo ni nipa ehuni asam kwara wo yanim kwara no ahotefo ayeyie ahotefo nyina we ahotefo ayeyie o so we Nyankopon aye so Nyankopon aye oten ni why obi a wusu awurade obi a wodo awurade obi a womfa doing more than tide kwa wutua enye nkofo bi omo so Nyankopon wa komini omo nko even doing more than tide kwa no omo ntua enna maso no musa ena ye ho ho an se awurade aye bi amaye enso se odi niska kwa be Nyankopon aye kwa na endin pa yi mebia de Nyankopon be amaye nko a na ye hwe ne mo de ye be ma awurade de hu hia ye kwa hu hia mu di a Onyankopon bi wo ho a se yeso frɛ no no Nyankopon nya gye ye nso de a na ye yie kwa na ase kwa na bɔ no na gas Nyankopon da bia na yeso frɛ no ba gye ye so emra ye ungrateful emra intimi nso appreciation enkyere awurade Psalm 149 says ya Nyankopon aye so ewo manum so Nyankopon aye so no ewo ye anum so ye bia ti Nyankopon asembe na ti aye be pa na wo num da bia da wa no wodi ye awurade ye yemuse ye hu o ena wo ka Bible no so a wo se Psalm 107 31-32 wo se won kan fo awurade na do ye na wanwade enipa mu so na omma no so oman ya hia ye mu na onyi na ye empanimfuo dwabomu eduma bi a yebetuma awurade ye kwa empanimfuo edwabomu because ebia baabi empanimfuo hia o class ebia hwe class no baabi ho na o mix o colleagues no ebi na Nyankopon ye bia ma de wo se ebetuma yi Nyankopon ye wo ye colleagues mu na ye mix ene nkrofo bi a hwe class baabi ho se class we de had me testimony ana de Nyankopon ya ma me no ensen ase baabi won so abi go baabi wo ko Nyankopon ya se Nyankopon ma otinya to car ma auto taxi bi a obi ato play omo hye wo nyina omo to play ni adade obi wa ne da ya be 10 wo was da ba akopɛ na akoda Nyankopon se me Nyankopon ma si da ba akopɛ a onyamia ya homo no class said the exam say kan o se ebit me Nyankopon aye ewo baabi a ho kono so ama na yeye endi yemu se yan se ehine yan so yi Nyankopon aye efahin ene yi Nyankopon aye endi yi Nyankopon aye ana ti mi Nyankopon aye de wo ya ma ye bia wo ya brabo mu baabi a wo bia na se kan akoma na sa aye amaka sa na se na be kire wa ye na be kire endi se wo da na asori a baabi a wo baabi yeruade aye wo se firim kan mu a yeruade aye okofo mu na ba o wankaw ensuo amfa wankodua mu anku yeruade aye wakoma mu wonya se bia me okofo mu ba okogina so ndem akode Nyankopon se eno me okofo mu ba aye dabi obi akofo mu ba wo koma yeruade aye wo da na nyane a na bia de kwasiara me kwa so na se me kode Nyankopon se me da me nyane ye dabi ayeye bi a wanga sa betina mawurade wo wanga se wakoma mu wo baabi a wo bia ba bibi won so dia na no woden obi okura woda na amuntumi cheno pa yie pa nko nkane nyamya nko owi onyane ya go empa na wo hwe me bane evil spirit Nyankopon ma ni nyane ye ne de wona na se o ne mo o bane spirit no di ka de Nyankopon se awie se Nyankopon edi ka akura nyane wo na ye mu a enka wo nsa nka bibi ya to wo nti woni wo sori firi wona mu a ne wo di ka de awurade ase ansa de beba bia aba mo nye awurade aye se kwan bie man ne ba bia wo bia no konta bi na yi a awurade aye ba bi won so na se okode Nyankopon se wona safo mu ne kronkron bia ba bi Nyankopon wo ti ba bia tinye se bi Nyankopon ne kronkron bia nkwa na safo mu nkwa na ye de na se ne mo e be depend type of praise no aye ye kura ba so de ma awurade no na be kire se ha ene ye awurade aye ye de awurade ase ba ne hu ye mobo na hotefo entimi Nyankopon aye wo ba bia wo bia na ye yie nso enwo ye nim da bia awurade nhyira se me so ma ye na omo ye ho bai ewo ye gidie ho ewo Yesu din yi mu amen.